Oh, boss. Next time. Oh, senior, Mpacho, senior, Mpacho, senior, Mpacho. Stop, Mpacho. What? Yeah. Holy sin, holy sin, holy sin. One thing I did and I know I have wronged you is holy sin. Without you, Father, Lord, I can't win. Smoking la alcohol is like gin. My first taking, I didn't know it was sin. I didn't know, I thought I was king. Till you touch me and you call on me. Father, Lord, you deserve to be praised. Praise the Lord, praise the Lord. Easy. I know that day. Say you should buy a Juma Cassia or ye pan and evangelism. Yeah. I know your Juma Ed Tian Casa. And he said, only power in your bottle say, over to my yellow one. I saw for being to me evangelism. If it has over to buy us or yet and why, but you do by nothing or papa. Because any party such a walk such a depend to the powerful say, on such a wagon on the sobriety. On the sobriety. Oh, we say, Uncle, some crama. Ah, opening. If I show. Jobless. Boa, Kai. Selassie Yes. Ali Yes. Good afternoon. Lord of Lords, King of Kings, conquering the land. Hey. Kai. And then you're baby. Now, Pacho and your frosty. With the Marcus. Oh, fine. Wow. Oh, fine. Mr. Made the software, Rick. And then the first time I made you home, you're a nice man. I'm Papa Kuma de Hayano. Okay. Oh, fine. Made the software, Rick. Me home, many agent one casa. Because Nipa say ne radish show me. Nipa say ne radish person body fear. Nanka would general radiant MC. A general prayer tower, Cardos, I told you about my Cardos. Can't be a will bomba quanu beer, so I am Raman. I'd go to my new didn't come on and say, if I say no chair, ready as a mythical crane. It was a for a friend CBC International. Na you whom a radisman can't be true. Yes, you saw to A radical Canada Bay. Amen. yes, you saw to A radical Canada Bay. me who now open. And what kind of see actually? Sir, or so do. You can't say yes, you see what door. Mammy Castle, Joe. You can't see yes, you saw door. So be she will be. No, can't see yes, you saw door. Or person chose a be an active baby a woman and one. Or person done it through. Now be D is switch. Now no, I say Saturday was a South. And don't tell my cancer. See who I say rather so do. Because I rather know what and can quantiasi. Or something in the crack. Ne kura na make up baby say make come for you so about say bra sorry. The phone beto radiso. You were here, yes, on the Wahaya. Oh, CBC. So na work them. And yeah, you're quite cry. Why? Tiko na barabu ni no nso. Or some ma. Oh, odo. Or so. And then who know me hunti I was some was sorry na just me ba. Who me say? Oh, Papa who she go who yan say a radiso what do. Ah. A radiso person by the fee. No kwasem. Or person what do a yen di. Sansa ye nyankopon ye mu say bi ni radiso hwe you. Ai. Mamo. Ye mu say bi. Mumu say bi. Ai me mu say. Na fe de wanya mo wi ame de mama de. Ka because ye mu say na say wo so ka hu bi. Ai. Mo nsam na mo kan ni na mo kan na kwa kusi sa mu hu mo se mo ya tane na efo se na me de me de. Ani mo kan sa de ani mo ma ni nyina mo mu nyina se duro twabere na obetwa no wayi ni die ewu. E wo mu sa mom de. On say said ye waka ne say twabere obeyi ni die ewu. But wi ase abrabo aye ko no. E ye sunsun fam na wonam fam. Se oni pa hwehwe Kristo akira akwan ya wode mambo beton so. Amen. Se obi ko bo so wo kwaje mambo se emmo no ho ban. But end of the day be kunu. Ba Yesu be yoyi. Tini ye kan fu Yesu ama. Oso winim krom ha na me wo no mebuade ye pa. Isanse so obi an komi bu ma me nko obi bu. Aboa no so wonka wa. Mense ne bon. Me hu ma mfrɛ wo se me ba be ka bibia kyew na wa frɛ me de magjuno ka kansen bia. Na kyesa asɛm kora no mu bu manimtia wo. Ye mu wanimtia. Da mu manimtia na nsɛm akeka ni hwɛ he. Mame ka asɛm akonkyerɛ. Empenifo ka asɛm bi sɛ ensuo edɔw no
ɛna kɔ wahinem. What ya sama metro enti sɛ wiase obi hu no no a onu mfro kwa ni oni nkomoda ewiase ye fɛne sɛ obi be hu be hia maka sɛ bra Yesu nche bra sorry ɛhɔ na asomdwie wo ɔsɔ me ma twitwa wo nsɛm so saa me ma Papa wa hwɛ uni abe kwa kyerɛ ɔka sɛ ɔsim sɛ yɛnkɔ awurade fo hɔ na asomdwie yɛ dɛ ɛwɔ wadaroma bɛma fa bi wadaroma wɔsɛ na yɛ n'anigye sɛ wɔsɛ me dɛsɛ wɔsɛ me sɛ hanama yɛnkɔ awurade fie ɔsɛ awurade mete ne nka no mete ne nka na meyɛ abofra ɔsɛ ɔte awurade nka no bɛno bi yɛte nyame nka na yɛyɛ abofra wo ɛna mekɔ awurade fie na mɛyɛ dɛ madidie ɛnsa ɛnyɛ adwuma ɛnsɛ didi o na wode kwa kɔtena asɔre dɛ mu wobɛyɛ dɛ na wadidi babe ɛbrɛ bia ne wobɛyɛ dɛ na wadidi fam asɛm mfiri me so nkɔ papa ɛnɛ deɛ Peter torch de wa torch ye o wabrɛ o kakra ya mr mensu bɛdi wɔchi kakra ya ka nyame asɛ ɛnyɛ ketewa ma me ɔwo sɛ afɛ wɔ mu sɛ asɔfo brɛ enti wei sɛ wobɛyɛ nkakra tunu ana mo mehyɛ ba fu na wie ɛna me sɛ wobɛyɛ ne san kakra na awurade ayɛ na do ɔba bɛdi ɔba asɔre a Kristo brɛ ɔba asɔre a na afɛ awurade abie kwan ma a wobɛsɛ nya wɔ wobɛsɛ di wɔ ɔwo de yɛsite na metwuma na ɔ anka wo hwɛ mu ma papa mi kam se ka me try de we chaba ma ba hu ma aprapra ha na anka wo hwɛ ade ni obiaa wo ni fie ama obiaa hyɛ ni fie ma ka me ncho ka me try de we chaba na de na akɔhwɛ asa me ne madam fo bi du se wo hunu adamfo no ɛna da bia me ka me kyerɛ wo no ama hwɛ wo sister panyini da bia wo kwa wo ka nyamsɛm wo kwa wo ka nsɛm ka ne Bible kura no da be kura no watimi aka sɛ me kɔ sister wo kɔnti ɛne me nkɔda ha wa he emi baby ededa wotimi da ukɔbɔ onwi ba ya maka ho asɛm aka ntimi da wotimi da sɛ me chichiri na me da ade ahye wo chichiri wo de ade ahye so wo da wati kokora timi da ya ka asɛm kura wati hwɛ wo nua no so ne fia ati ama ketwa namfo mpa amfa hwɛ mmerɛ eba be kwa senka ba ama panyini ne nsemka obekɔ sisi a ama tena mse tena ha ade wo sɛ woni me di nkomo bi abrante bi ye makai oba me ha abrante na ba me ha ene me ya be di nkomo na woni me aka bebiri na me yese meso me no obekasa ho mabusa osaya bia abrante no nim nesem ma me nimpa de me hyeda nim ne papa efisɛ me ankasa me nya abre eni ni nkomo nanso no de Awurade bɛka no ɛna yɛ no kre sɛ Awurade sɛ ɔno ɛna sɛ yɛ me kuna ɔwo me ni hweka enti na ma me tu anamo o ka kyerɛ me na ma me yɛ de bɔ wa man yɛ sɛ ne bɛya me kyerɛ ne fie ma ne yɛ de ma ne bɛ fie wa ba de ase dem si hu no ne ne nsɛm ka ne sɛ de usika saa me yɛ panyi me ma no mo ɛno nti na ma me bisa wo sɛ wonim no na wonim yie fi sɛ me mpɛsɛ ni panyi ma sɛm ka ho obi be kasa na hwe obeya odi nyamesom adware ne ho sɛ nsuo obeya na odi nyamesom ekata ne ho sɛ ntuma odi ekata ne ho ada no na hwe oni asomasi ana obenti gina ho hwede omo ye yenim de akɔ nipa timi kukura asɛm sɛ ya na odi ato so sɛ bam nipa be hunu no kure wo mu no na nim guase na kwa kyire siratiase enunti ana ma me busa wo sɛ unim no na anim ne yie na unim ne sɛn mati usum na se san so yɛ baatan menim sɛ wo pɛ de yɛ nso na ade ama no timi so mentimi nya ade a wonsan so besifo nti ne na ma me sa na tie de ne yɛnyina yɛmfa nko mpaibo Wabo papa mane de. Mabona mane. Awbo na mane o se.
papa no se yɛmfa yɛn ntu fam ne yɛmmɔ mpa yɛn nhwe sɛ yɛwɔ no na sɛ yɛsafo awurade yi na mame a yɛde yɛsɛ nyɛ si ade de ɔno nyame se sawo ono so bebo bia na sɛ yɛnko ane yɛbɔ ana so betimi atena sɛ mama sɛ de sika yɛn de ɛsɛ de ɔse yɛmfa nto awurade anim ne yɛhwɛ de awurade bɛka because mama me no mienu yɛ adwene nya nipa adwene nyam no mienu ne yɛbɛdwene bia yɛ nipa adwene o te sɛ bade ɔno asafo awurade bɛka no ne yɛ nokre na fe ne be fast Iraba wo timi kiri wo mu kom se abɛyɛ fast enka mi koi sɔre ne nko bia atoto na no akoduro hwemi aya me enti wo gya wonti wonam abonte enti obi sɔfo banti wo mfɛre Mr. Mesa kam no be kona ɛna yɛ dan ɛna mantimi ansɔre ntam kɔ hyɛ atade ne nko adi na adamfo de bɛma wo ma me ma ne kɔ hyɛ atade ne nko na Mr. Mesa na de na da just wo de chen na de mi na me wa baby bebre ko what taxes be na ma bonte jeje me bebre ko edi adwuma na ye me ko no makwa ko ru ko mi bia me kwa ko gya de o madam fubi ono e me sa no obi nso ko hye wo school ma ya de amma wo sa atime mu se ka se na meko madam fubi ho na meko we ho mama I say be delay ntam person kan madam for the bible ma me di kind because I dey be chi me na me kan ho sister ya no ahwe ho so ya ma Matia wo na me kan ho what my ka sam kire wati o what said the poor can say yen hwani nsua no said the hwe awurade sua no no sa na hwe wo nua wo wusu a na sua no what did you make a kire no I don't want to turn my Abushafo and then you are going to so ye awurade asem no ba be kire awurade asem amen because onyankopon to me ebeye kese o mantemwa ene yaso na tie me ba bia wo bia wo teme ka bia yaso na tie me ene ma me no madi nkomo kakra awurade ya adom se na yemra o mantemwa ne fo onyankopon asem a emu ode ebrew amen ane me ne me ba ejina yawa asafo ye CBC international ene ya begina de awurade asem brem amen and so ye no mutie awurade asem ye bompa to me nyina awurade awase amen send that there one ye ma one uma ahia amen ye no wasem brem mo na bia ma bia wo bia ote enka bia na mo asem so kasa kire oma ene wonyam ka odin e wo yesu di mo amen amen na bi show say na what menka amen na bi show say na de waje me so amen ene ye hwe awurade asem bi ode ba ene me kasa fa ni da so ho kan Proverbs chapter 13 verse 12 o se de ba de na ho onyame asem se eni da so a twenchen o se e makoma yare o se eni da so a twenchen makoma yare bro fro se hope deferred make the heart sick or say, when the desire comes is the tree of life and the same radia se motia be can say and now again I don't want to so nipa bebre hu rade but ye hu rade ye de bentia na ni da ware so be rade sa ware entia eti wanya ware na na bamba pu and ma mi kan fu yesu ma so do o beto no so a ye o hihye bia bedane so do o beto so a te bia no be sesa anope ma mi tu kasa nkire amen abrante mi no ote ase no ba me chen na ni da so nyina ne se obekọ America ya bompa ya mano mese bra fa wutu awrade so what is from besam ko America kwa chiamante ko ya kom tira bo afode ye bibia afi ya fa America bisa mano osimanu madurawu anope ma me kasa nkire fa wutu yesu so yesu kuto na wo hia Unya Yesu unya America. Unya Yesu unya ware. Se oni umatu Yesu so a ene de oni da so awuo. Oni da so asai. De a chenche Yesu be bie kwaya ma. Mami kafu Yesu ma na da wi. Mami kafu ora Yesu ma. Amen. O se hope deferred. Oh. Eni da so a chenche. Ye no oni da. Ye bo pray. Ye kwa ye bay. Ya kom kire ye bom paye ye ni da se kwam bi bia maye amen ye ni da sa wade bi beba ye ni da sa konto bi beba na se sa ni o ma we ya ma ye na nkono paye wo ye umo se mo akoma yare e ma obufu e ma o pawrade but na no pay o seek the kingdom of God first or seek the kingdom first and his righteousness and all shall be done unto you and na no pay me too for kasa kire so we should share yesu akira kwaya amen no be che yesu akira kwaya ye woni da bia woni da wade woni da kwatuo woni da wo ko jane be kasa anopo woni da yesu so mesi wa teme Canada mesi wa teme Canada ayi fa na wo ayi fa na wo teme kan ye no woni da o se antwa de papa me ko djuma ye antwa de anopo woni da yesu so obeso abofo be dinja woni da yesu so obe bie kwaya ma anopo me tuf kasa kire
Anɔpa me de Awurade asɛm aba wo no. Ɛwɔ Proverbs chapter 13. Verse 12. Amen. Wɔ si anidaso a ɛtwɛntwɛn. Na tete betima wo Awurade. Ade betima twɛntwɛn ma wo. Ye betima wo Awurade. Awade betwɛntwɛn. Ye betima wo Awurade. Awon betwɛntwɛn. But wo de Yesu ye wade nyina. Wo de Yesu ye wade nyina. Ye wade da so no. Ye obaba buo no. Ɛne ɔma bɛdane. Mete ma tie me no. Mete ma tie me no. Anɔpa me kanfo Yesu ɔma. Ɔdɔfo. Amen. Wo ni asɔle ka me kanfo Yesu ɔma. Yeah. Na me kanfo asafo ye CBC International. Amen. Uni asɔle kwa me kanfo ma. Amen. Ye wa asɔle ya CBC International. Ye ka onyankopɔ asɛm. Ye ka Bible mu asɛm. Ye kyerɛkyerɛ. Anɔpa me kanfo ma. Amen. Bra me kyerɛkyerɛ wo. Amen. Na de ɔni da so asa. Wa bama buo. Ye o se anya ye. Wo Yesu demo. Ekwa ba bia ma wo. Amen. Ɔdɔfo. Mema wa bra bo nya wiyo. Mema wa bra bo nya ma pe o. Amen. Mema wa bra bo nya nsanu mo. Amen. Ɛna anɔpa bra Yesu kyɛn. Bra Yesu kyɛn. No be bra Yesu kyɛn. Oh. Bra Yesu kyɛn. Bra Yesu kyɛn. No na refrain. Oh. Bra Yesu kyɛn. Bra Yesu kyɛn. Bra Yesu kyɛn. No na refrain. Me so pa Yesu kyɛn on the frawo. Amen. And na wo te me kasa. Amen. Me se bra Yesu kyɛn. Na te bia wo bia. Amen. Ade bia oni da so. Amen. Wa bamba buo. Amen. Bra Yesu kyɛn. Amen. Osi dia ye twa ne so po wani da so se. Ye twa ne so po so gu so ba fefa dia. And na Yesu kuto na ni da so. Amen. And na fa unto Yesu so. And na no pa me kasa kyerɛ wo. Ba bia wo bia. Amen. Wa bamba bu. Bra Yesu kyɛn. Amen. The real done dada. Girl them sugar zim zimmer. Who got the keys to my bimmer? Original gangster, tugging, flexing, walking, skanking. Who is the man? Bossu. Fuck. Bossu. Bossu beto spano ma sole. Deizo. Bossu. Lady na ko. Algo abetra wi yi mo sei. Se me se wanya guest bi dey ba o. True Bossu. Ka France so ma mo atwen akyesa. Na emu. Me nya abotre. Akọ site. Me nya abotre hu say information no e accurate. Ye be move in between 12. So 12 pound per. Ye be ko no abesnekem. Obo spy ni. Oh Bossu. My adwuma ni nyina. Groundwork no. Spark. Bossu. Unim say adwuma ya na e dey. Ye dididie. Ena say adwuma. Ebe ko ye gina ye aye so. Spark. Bossu. Say adwuma we. Ye to dead ya. Ye ni baby e dey. Ye kunya adwuma for Friday. Chia! Bossu! Adwuma no se bia under surveillance. Ena Spark, adwuma na ye no. Se ye chie ya, me ne wuye no. Ye mafie bi mu. Only true. Ti adwuma na ye no ye dia hwie. Ena ye adwuma no. Spark se me da sore. Na me hwe me botom. Na me hu se bra ye bre nyina ye ni kapre wo ye ho a. Aya na me ntini pa kasa wo. Emu akasa na meti jata seboni aso no kasa na me dey e na meti. Spark. Boss. Na say ye duru baby. No ye kakra wo da sani woni ye pese ye gi. Na ka me and you me ni wo da sani na me pese meji. No wo so on fama me a. Be de be wo amana kan wo kidney and wo liver and wo akoma. Obey no kofie ko wu. Spark. Bossu. Pese adwuma ya ye me pese ye bechi ye da. Dabi. So Eti di enti amekasa nyina ye bebrebe no ani say Spark. Before say be move no. Bossu. Na bibia wo aye check up, everything is on point and san ye move. Enti say wo se wa boss spy. On se bibia dedi no mo chi go dia. Spark. I was here nearly the kasa.
awɔsi yɛ ne lady ne kasa na otimi yɛ dɛ ɛyɛ ne yɛ bɛkyerɛ ne sɛ wɔnyɛ dɛ ɔnyɛ no kana wani tua kasa yɛ gyi nyinaa so wonim sɛ Mr. Sebe yɛkɔɔ ya no ɔde sika yɛ dɛ amaye bosu ko to yam bosu syndicate way me ram ye ni mu ase me ma syndicate way ejina ye gang way a generation to come ye be di o mu sa bosu ko to yam why ya me ni so wa bibirim ai me ni so wa bibirim e de ya on se huhuro ni ade ye nhwehwe abo tuntum e wo sum so ho nti wodi bibi ani a ye hwani ye koye ntoto ye so ma me hwɛ na me mfrɛ yale ano na me fa information ni nyina anye dai ɛmɛma no Bible krasi nsa enye adwuma no nsa didie nti sɛ meto a ɛyɛ me nsa no adwuma ɛsan sɛ sɛ yankyerɛ me a ka me nhunu to adwuma enye wadwuma no yɛ kyerɛ wa nhunu yɛ adwuma ya ne yɛ bɛyɛ ne yɛ ayɛ dai yɛ didie yɛ mo mpae yɛ da wasi to me nyina ra sɛ na no pɛ so wadi nkuni mama oba bra ya ba bi hia o si be no na ba sɛ hia wodi wo na wɔ yɛ ntam ɛnɛ yɛ nkomo yɛ de aba wani yɛ da wasi so wadi nkuni mama yɛ ɛwɔ Yesu dim amen papa mama let us say amen aduma Eradi adum enra sɛ me ne osu akoyɛ evangelist wɔ your friend say o sɛ utu market wɔ na sport bi wɔ no ti koyɛ evangelist yɛ ba no papa ne kran komo wo na msi ade no se mama se ohia ne komo bu aya no aba na oni na ba bedi ti ode tuma na msi ene so man ko ba bia so fo me kan se me hwa ade bi man ti me hwa na msi o de menya duru ade ma me mfa na me no hia na me ntie de enra nkomo na ode tuma enu antina mama me ba yo so fo mama de esi o mbese afa ho Yesu wanya oba papa sisi ya o mani nkwa na anam o efede Yesu mama ye no kure papa aja sisi ya we nyina wa hu se nkola yi o papa ni wi ade wa yo bibia ana wa wani twa so wusu anso se de wasi afa nyame na mde ne bra wo se aja so betiti ni mu a kwase enti no abranti bi ba ha oso ehia no hu no to oba ha to oba me yes one fan to nem nim se ode ato ana one fan to but nim se eden a wo ya we ode ato watia me na so watia na so na wo se me so me ti aso sa e ka ho de to wanim sa enne ma aja me ka se wo ma omra na me so fan to wanim se abranti bi ehu wo se na ni gi no ho nti wo se me de to wanim na de wo se aja ye be ye wo ho bia no ye tenu ti na aja me ka so nka nche wo se me hia wo na me so fanka ho obi ka me nko me sempa ampa wadi atomanim e ka kire me na o ka kire me na ka kire se aware asem de eya ehia mpaibo enti onya abotre ne fa nkwa awrade anim die de kwa awrade anim a na de wom bia no de awrade be ka kire no ya ka kire papa oni e gina so na ye de luma totoye enti sa no de tuma na ka so onya abotre wo ti mi de kwa awrade anim na me nguso mo mpaye because aware de ye hu ni se aware ye oban ni monyam efe ebe fie de ni monyam ba but ne wiye no ena nipa kro na oba be wale ye nim de musuo ye nim sunsumu fam wonam fam ye different wetima wo be ma na appearance de na wo facility ni si kasem ni na dwuma ba sunsu na ni o metetuma enti wo so wetima wo bro aware ni mu e kire na wusu to kanam so nya abotre na me fam to awrade ni ye mo wo mpaye enti na no kra me kan say me twa fast bi ama usu a na so me de atato me de won say me o sanity mama no enti mama o frem de ka o ka che me a sa minimum obo mama ne enti asoma me so me ka che no to kan so makasa wati enti nse bibia ba me ntimi emfa wachi siwati ase eno de no kre se
yɛsɔfoɔ ne wo deɛ nso abɛka abusua no ho no kwasɛm no kwasɛm ɛna bibia nso so nim no kwasɛm ɛwɔ abusua yi mu no kwasɛm nti ba na sɛ deɛ de watu a anya ade na sɛ ntwa yɛ kura na sɛ mimi busa ne sɛ bɛrima no onim ne yie deɛ onim no na ɔka sɛ ɔnhyɛ da nim no saa nti na maa meyɛ sɛ ɔmfa bɛto w'anim saa yɛhu deɛ wɔ sɛ yɛyɛ wɔ ho nti ɛno a na maa meka sɛ ɔnka nto sɛ mehia wo maa me waka ne saa mate obi ka sɛ mabɛyɛ abusuapanyini mabɛyɛ kuru mabɛyɛ ɔfa mabɛyɛ bibia wɔ abusua no mu nti no nsɛm sɛ ɛba a yɛpɛ sɛ nhyira ba ɛne pɛ ɛba a yɛpɛ sɛ yɛsom na yɛboa sɛ ɛbɛyɛ papa ma yɛ yɛmmoa sɛ ɛbɛkɔ akɔyɛ bɔne ama yɛ so because owusu a mefa owusu a ɛyɛ a yɛne ne wu awurade hwɛ ɛne wɔfa nyame de yɛhyira no ɛne kama a wayɛ kama nti yɛmmɛhwɛ sɛ obi mɛmfa ketremadɛn bɛdaadaa ɛne wakɔ sɛ akora no abrabɔ nti mama waka ne sɛ amate nti megu so bɔ wo mpaeɛ nti mmerɛ sɛ biara no sa never become was much. Person mesira kwan. Ase na say me 3 days fasting nti me ba na so for me say we dey have back to send and this sunti. Me say we go break fasting. I back to send. Mama, wa anya ne say e say kum yem kuro. E ya so for aduane kakra pa kum yem kuro. Mama be ne dey. O be ne dey say nyame adwuma wo nya oba be papa nso mu a nyame adwuma wo timi nye. Yeah, Mr. Sebe. Car ni dey yaje. Nanso ade ba ko woni se Mr. Sebe adwuma na ye ne yewu adwuma. Ena se meye saa nyoma we nyina me fa risk ni mu nyina na Mr. Sebe me kwa akwaji obi card ya e dey aba na ye ba na se ska no wuntwia ma ye ha dia na se Mr. Sebe wa ma me mu nyoma e ko. Ona abeka nya me ase. Last month come kokoji bre wunim se dipa no wo ye nanu ma me woni turu mu se ka. Ona be ma nya me ase. Obi e be hie ne bia beka nya me ase. Mo ka se kama ne nya. Ore me ka na soma o mo ba me sro me ska ni dan mu o ha mo o. So chile the meet me. Mate. Hey. Bye. Good morning. Morning. It is saying. Nyame ado. Eh, we do wadaroma. Kam pese me di nkomo kakra. Anya no bone kwaso. Pese me di nkomo kakra. Wadaroma metimi. Obetimi akasa o 1 minute. Nyame sha so ma me 1 minute. Me say wadaroma. Me pese kam do kwaso. Wo di me kwaso re. Are mo wa for ya na. Oh Debbie. Say enu nyina na o mantima. Ekro ma wa na enu. Obi enimu ti aka me say metwe akoya aso. Sister de you say na me dey. Na pie nyina ya bom na ya so. Wadaroma. Oba ma. Mi emra mi di be di mo chi. Ere mo akwa asori akwa akoso no. Mi di yeska dwuma o. Mi ni mre. Oh. Bible chronic kuta na anso ne kan e senkafo no. Osi ade bia nso ye de e woni mre. Tama edi peska no yemfa nkonko sunu nyame. Na tama modi sunu nyame no nso yemfa nkonko peska. Ba me de time bia me di peska. Wasama wo kanyina ewo. De wo kanyina ye no kre. Ba me pese ma wo ti ase se de nipa di wonani wo hu. Enye no na asafo awurade ye den ehu. So nyame soma Samuel so onko sra David mu. Na bra Samuel kwa sra David mu no. Ohu David nua pani no. Se na ho fani ni su asitie no. No se when awurade se me mesra no na Bible se wo no de o sha akomam no hwe niwa. Mesra wo. Se nya nipa hu ya wa abonten no. Enye sa na bia na ka wote. Na se nya nipa badwi na nipa be kanti no. Mesra wo. Fa ho me awurade wate. Hwehwe awurade achi didi. Hwehwe awurade achi kwan wate. Na awurade mra wa bra bom. Se nya wo sitie yi. Se nya me betene wa bra bom be ye fefefe. Nya se nya fo. E fe dada na so ebe proso. Na so no asafo awurade anyunya. Mesra wo. Akọdu be di adas. Mesra wate. Osankafo ya wugina ho akase osankafo nso se. Senya wo kasa bibia woni mmem. Osakai wo brante brem, kai wo bofu e wo brante brem. Ansa na da bone na ye den aba. Ebra me no mi ye wa hodin. Ayetimi kobai, obi frɛ yetimi gifi.
ene sese ye de oso aye na adwuma enya bra ya go enya bra ya mmobo da ho no ene sese ye nyame adwuma oba ma no kure o bible ni mu nyina no madane dane no kai obofo o mranti biri man sana da boni na duru no wo se hihye wada mu die no yi se de be adaachi bi okwa ahihie mu a wo nkyere o hihye sika gu achi sa bible no ye de ye pa kyere o ba madane dane nsem no so on ye me kyere o me bofo be na me nka ni biem enya me ma me na wo me baby o ma me na wo na so eye barima bi ene de wo to wo na yem bible so ye mo jato akwa da wo na me asafo awurade minimu dada o ti asem na se ayo dumfo bi ena de wo kye wo maame de wo be hye no se ne be ya wo betimi aba asase so enti na Kristo do be so a ebe hye wo maame why oda roma sika bre wo se ya wo ka se ye pesika be se ya de mu die ne ge be ni na wo no ne so se munya bre nso e ma de obo isrewa oyema bide kakra bituma ka kire wo se bre yi a me wo mu die ye mprempra ye meti ase ne se wo se me ye dey hihye madam di se ne daachi bi no menyi na me bɔ akɔkora me nkwa hwie hiem na me nsabi tima dey asomachi adware ti sabre a woni me kasa yi asɔre na nya adwuma emre na nkasa so a enti just a day na wo dey kwotena asɔre dem ade ama asafo awurade no eno na ye hawo ma wo asafo awurade a mo kan mo twe dom de wo mo kɔ asɔre dem bu nyina me nim da kɔ a wo de dom akɔ asɔre a sɔfo ankasa tu ni botuma yi ska cha ma asɔre ma wo wo de me konsumia so na me se kwa yi ama wo ada sɔfo no mo se mo twetwe am na no ma gi sika na enye no kreda na so bible said your cancer pa no odidi won sempa ho wada roma ma kwesi besre wate obi nim de akina de eba wo oyema 1 minute na pa ho me nim nti na me di bu ama mo oh apa ho nti se mo nya se papa bi aka bi mu dia na ate do kanyi na fa na switch onye na dwen so beti so da ko to na ni twene yi A stranger, just hear me my prayers. Abraboye be yeni, da benda, yes I am re. Obina was a sami shebre. Obina was a sami crabia. Enyemania. Obina was a sami shebre. Enyemania. Obina was a sami crabia. Dabi Jerry ase ene me nkasa no Dabi anka wo fasi bi ana se wunua bi ni mi anka wo be kasa ase we ya kire bi yakwa ka operation age card ya brewa na wo ma me surprise na me ka che wo se surprise we fucking liar wo se ma me nkasa ase me nkire o Dabi o wo hwe na se wuntumi a dabi me ma akra ba be fa no de akwa ma Mr. Sebe Dabi na civic say Jerry ase na me nkasa no well I feel na wo kasa so won say yakwa akotaba enu nti na wo so wotaba bo no dan kan say Jerry ase manya ne wo ye no wo shana surprise na ye peru ntumi fama ye a mema akra ba be fa kan de akwa akoma Mr. Sebe Jerry ase woni mi diri a woni mi dili ni ye o woni mi nipa wo mi ye o wan hwe adako be come azin na wo shop ni nsi o bosu ni me kan na maka no ebo ne yenti so se wuntumi afa civic ni so ye be mu bi aba befa spark bosu yedini bosu o fe me nsamo buade ya me ba na ho abeche aya fon so na kuta mi o de wa afu ani hwe me ba na ho abeche street in so hot we are GIFTY bit me dia GB so the spark bosu yo mana wo ye na no odin wo ya aginsam spark ya wo se bra be kum osunu o pepere wo ntate ho akwa kopira sa ye dey nioma we na we yeska kasa yeje ebi na jewias wo din kwa asem no
machine na de kokoma na wate bo a obo ye tina na me kasa jawiase ye ntwa na mo ne emfa ka ne nye dey enkoma Mr. Sebe na spark we phones we ukosa ne hene Bossu anyenye mbie wiase de di opa ba bia danko onye ne ketemu duro ho bidi wo ho abeche mesu be hia sika amfa ho so ye phone so ye de se ne ni nyine betumi di agekwan's ana spark Bossu we de na be yo udi kaska wo je na phone ska be yo spark Bossu ma wani so ne we no wate isan sese ma ohene kra no wani a ahenkwa we dey ebo spark we dey menye biem ade kitikiti sei ebetime lead ye na afi amaye chi egu ho demum sei bibi kase kra na afi spark wokokoye kra ne maye chi go no kra de ana meni ha o and true eso wo ye kompa no aye dey wa de kase na wo kasa agigim and true we dey wanya de abawi e dey ai bedidim next time menye biem mate Bossu mate ne sai Bossu we phone be ni akate esa opu GI we fakoje 300 cedis okay iPhone obi ma 700 anu waji 700 obi ma 150 anu waji we dey 30 cedis anyenye mbia 30 cedi we woni mfo ekuta na betumi di age 2 million Windows mine ne pe mate Bossu mate spark Bossu ejawi asene me ye no ma bia menti ase ka na buo na obo no mani nyi ho so obenya boys ni bia opa mo nkofa ka no nkoma Mr. Sebe fa we ni kogis kabra mate wendi e consider no dan wendi me de koje kwansa ba Bossu ko akoma to yo me kwa ba obenya obi nso amane mfa ka no mfra jawi aso so am mo You are the one who's put my eyes on you. Can't you hear I am calling you? I don't want to turn my back on you. Anything Jinio Minia Ure free woman that you want your ma bekechi. We are singing a dance here. Serious yeah no riba. Anything at Temuda or Mau. Anything Jinio Minia Ure free woman that you want your ma bekechi. Me say ure free woman that you want your ma bekechi. Other four would see me. And I pay area bray. Me say Atemuda e wo ma me no mienu. And it is a one shiny ye. Now do abra dia, what do abra to tata? What do abra dia grow? What do abra nya wo pa me say? O si eniema nyina nya wo pani nyina na be den e be ka atire. E san se wonim da wo nyankopon ye den e ba. Wonim da saforade ba ma wo. Wonim da awurade asesa ma wo me no mienu enna me no mienu ya wa hoden. Enna me no mienu yatimi kasa. Enna me no mienu yatimi boya yatimi titi agisui. Enna me no mienu yatimi ye bibia e pese ye. Eji se woti ase anapai. Anapai wo nkwa wi abre wo nkwa. Na so wotimi de ka wo ho a. Me dwafofa ho ma awurade. Fa wo ma asafo awurade. Fa wo ma de obo wo. Fa wo ma de wonwere wo. Fa wo ma de o ma okoda ya na anapai wo krada so ti ase anapai. Hallelujah. Baby I will be a message me so say hallelujah.
Missing Yamia Bio, Seminu Mienu, Sana Pay, Missy A, Samedia, Samea, Metujuna, Samekai. Nana Kai baby, me Frabra, Bobby and Ankanami woman. Nasa Radia Kai be saying, I said, Rado or Pebusia day. At the Mawa, what's it, one of one baby, what one Namabra, Bobo will be a woman, say, baby, I would do. Baby, I say, I'm a baby, I Giaguama, no me say. Biriba pa be yɛdɛn ɛwɔ hɔ no mo ma wo hyehyɛ awurade wate na fa ho to so na wɔbɛgyew na wɔbɛyi wo firi ha no amanneɛ nyinaa mu na wo ha no amanneɛ nyinaa ɛbɛfiri wo so ɛwɔ Yesu Kristo din mu anapɛ me no bɛkyɛ asɛm bi wɔ Psalm 37 verse 7 no Bible sɛ nyabotrɛ na twɛ nyabotrɛ na twɛ mi awurade ɔsi don't ɔsi ɛnhaahai ɔsi ɛnhaahai about ɔmo omo kwaso omo nkasa pre omo hunya omo ho neema no ose ha wona fa wona fa wona wo so sidi wona wo ye wo abone akwanso no wonwuma bone akwanso no ha wo ho medofo yi me nua ba e me maami e me papa baby a wo bia na pe wo te menka baby a wo bia wie wo te menka ewurade se menka nche wo se ha wate ewurade se nyabotre wo no asafo ewurade mu ekopem se ewurade nankasa beye wo ho adwuma ekopem se ewurade nankasa betre ne wo nye o se ha kuma to yam ma wona wona ma bone kwa so no wo ye ma wona wo pe wo fa ebon kwane so ekwan ya huni mfaso ekwan a wonam so di ku wonua ekwan a wonam so di wi wonua de ekwan odi nam so di ku nipa efiri wiase o se emfa wona kwan so ne ha se wonanya wo ho se ne wonanya wo ho na se ne wonam na wo hunu se wawie anaso wo hunu se niam nyina ye ya amomo no emenya nkopon se menka ncho se na pe se o se emma ha wona kwan so emma woni ngi se na woda ka mu emma woni ngi se na woda baby ati se emma woni ngi se woni wo saase na wodi ya ne dan wodi ba ne se na ada so tim baby a wutim wodi ba ne se na woda so wo baby a wuwai me se wodu fie pa anaso se busia sia na se wo twa na se wo sia na se wo bampa no wo twe wo ho esan se wo showa shini wo ho menyanko se menka nkyerɛ wo sɛ ne obo me no mienu no ne wɔyɛ me no mienu no ne anapɛw ma me no mienu akeka yɛ ho ne atimi kɔ ne atimi ba no se ha wate ɛwɔ nneɛma bi a wɔde anibere kwan so de anya nneɛma bi a wɔde adwempɔne kwan so de anya nneɛma bi a wɔde mmɔgya bi de anya nneɛma bi a wankasa do wɔ pa ɛnyɛ wankasa wɔ sweat na wɔde ayɛ de wɔde anya ewurade se ha na ma wɔde so nyɛ sɛ wɔnam saa kwan no so na ma wɔse nya abotere de na kyɛ wo nyankopɔn Yeah, you call me. Part-time Christian. You want to fight full-time devil. Even God himself couldn't fight him. Let's go. Yeah. We say even God cared him.
Didn't see the problems. I prayed every day the problems keep coming. Tim Empire boy and Duruani mana. Where you are in my intame. Wamo hawe chemi abanso. Wasem tremise. Ubiara ni wadi ni watu swamana ni magwase. Ni adui ajisewa. So shei so chemi. Made swamwa yedu amamiu. Father Lord. Mommy, already a woman, mama. Mommy, already a woman, mama. Already a woman, mama. Hey, anyone who's one proud. Into one bar, they are one of them. Susu Misro, I did. Huh? Stuck on stage. I didn't as I did with you. Around the same. Huh? Tobo. You have a train. I soon you with me as soon as. But tell me, I didn't to be seen. I didn't. I soon as you see. I'm a can't be as a baby. I made
shobo akra. Madam Kwaso, me ba me ani se me dan ria bi me. Me hwe me wo me ne me ada. Yeah. Me wo ni ase. Sister, I'm going Usua. Wa unu do yes ade no. Usua. Ana obi ase wo pe na wa mpene ana. Obi aka bibia tro se opese wo no tena wana. Just ana wa mpene. Mami. So bi aka bibia che me. Nka branche ba so ba wa me kamere nda ba wona ase. Ana sen ka meti mi ade na di kra de akire papa. Ona wonye obi aso bibia. Bia na Usua. Bibi bom. Wa ye bibi na eja. O pesa wo di. na stop to chetia obi na obi ama abopa me abi obani si anase de. Obi asa anim. Amen. Usua. Me hu bebre pa me di atunya me si. Ana pe wie no bre. Boni fo beti mi edi me boni senti Awurade edi mi anjuja anye me. Usua nkasa. Ati. Awurade wa edi mi anjuja anye me. Nkasa. Die besi enye si ewie. Enti nkasa asem ne da. Ati. Yeah! Na eti mi aye boni fu sem sei. Aye hwan pa. Wani enwi ni ba ko ye. Wa ngunu be. Ma me nga se mo metu me ya bra be me yi ni so be ware me. Omu di bibi hwe anu ana asa de. Ma me hu we. Di pe aye me boni. Oye me boni. Ye di be siesi. Me nko papa ho. Emra sisi a me ko bona mane. Father Lord, you didn't see the problems coming. I prayed every day, but the more I prayed. Who got the keys to my beamer? Original gangster, thugging, flexing, walking, skanking. Who is the man talking? Your girl is taking, ain't no faking. Cash I'm making girls feeling me, believe me. Stand my guy. Betcha me their swag, money flexing, me money doesn't. And you mean I'm in pep. What do you say? I don't prefer that me no me no ntame no mani so. Spark. Obo me chidom. I die for you, you die for me. You kill for me, I kill for you. Hospital blanket. I cover you, you cover me. Spark. Dina de awoye ma nye ni so obi ma yesa. Na me pese me ba me na me tene me nem. Me pese me fa wo ba mu no. A me ma wa po se me pese ye dey. Ya kidnap girl no. Ya yiri wo wusu a. Ne de ni hye ba bi na me tene nem saade. Me kan me nua no nso nti wan popo uti. Oh. O ka kire me so obeboa me. True. Amma biye ni mu. Ampa so me kidnap no. Ya de ne hye ba bi. O sa boteli maame. Oh. E ma me nante ni mu even me be one be me no be me ensa no. Me ba be tie sie nan no. Still na now that's why I dey. We boteli maame. True. Die no yonko be ya nye ofe. Oh. Why am I me fedo mani aso Spark. De oye ma me no koso na yesa. What? Spark uni wa me ni ho, misumi ni ho a woni ho. True. Manage. Me da wasapa. Mo. Me so mani aje. So me. Wo hu se nipa ya ade a wo sa ayeye. Na ade ayeye ba me. Me koso bo chidom. Hwe. Bibi bia be no ho follow bia no hwe osi akwan bia ye ma ne mo akwan bia be hwe ne ya plastic ansa na aba bosu ko akoma to yam mo why ade pa bosu sisi no pese me no mi no ye operation kesi bia e dey e breakthrough na mabotele bia
This time around, Spark. Bosu. See it major car we. Dear see you marry you being cry. And one. Now when he say, Bosu. Okase mpuna na epunu. You obeke bia me meta wachi. So wa yam fifi mu. Na wa hunu se. Adwuma wei. Si it media ni to form. Ye free hono mu a. Sika ebe free mu aba no. Ya wie. Ya pon. Ya boy ebra nyina wie. Ayeyem bi ebe mani pa hunu se. Abo akokos wo wu a eye nkwan ne ye de ne ye. Na mo woda sani so wu a eni din ene obagye. Ye bagye din. Bosu ye bagye din. Spark. Bosu. Se me da sorry. Na me tuma ni hwe wiase. Me hu nipa da sani. Anyame abo mo te sen ya yese so. Adwena omo ne bia na ode maaye. True. Na me hu se nipa be di ye eja binuma aya na me ho tete me. Eba sa na wo se agu me. Eba sa na se bi hia okonam na se meji a me ni tema. Me ahunu mobro. Ya nyiri tutu. Me ni pa se wa. Ba be bata wa fla. True boss. True. Spark ba nyame se yen kan kro amani age. Sa mo. Obusu a utima me fa ni mu ne de. Me wi asman ba esma nya oba bi amfani mu bie mu a. Mepe. Wapon. Ano di true. Oda sani bi a ba wi ase a. E kam ye se ya na hwehwe so da so bebem. So hu ne se abaya we. So wato ne mpa. Na so da so ba mu a. And yes so be it. So be it. Bosu wa say ho. Wa ye adwuma ni nyina. Sisi amatimi sisi mu dane de ni akai bone nko. Flexing, walking, skanking. Who is the man talking? Your girl is taking, ain't no faking. Cash I'm making girls feeling me, believe me. Stand my guy. They say oh is fa. Flexing, me on it is. Isunkwa. Me ban say. Say dem be ka kire wo na. Akwa nsem ka na eba. Osu wa hunu hwe. Hu ya ne say nipa no. I need to say, Passa, what it's in a ham. It's in a ham. Come back to no abuse. What did him say? Now, Chese wo nwomo. Ben fa na go fire asem se kotosa. Aye. So for aye. Na modi kan ayi police case ana. De ko ye. Ko ya na ko ye no so se no so akoya asem. Say ye report mo police a. Say omo CID for omo ye hwehwehwemu. So what tell me na kura dia say me entwa you asay yes ya sa nwe ban wu so and yes ha de ne die do yes ha de ne die na so for entina we na wo friend so ye nyame no tenkasa when the free me mo frosty me ma me de me akọ Sunday school akọ youth bepem sabre we menkasa yesu amani hu nyame we na wo ka che mi so ye nyame ti bi fa me won tolo so no menkasa yesu amani hu ne bi ani o jobu de ne bi ani o so fu jaja me nya yesu me nya jobu environment to omo na me nya omo bi a be pa cho nyame anya de o nyame wa anya de ne be de no di adanse wonim de nyame be bia yo no mu ko so de wa anya de da bi no mu ko ni so no so ka se nyame anya so fu zenga me wu free wiase anka me pe si de eri aye mi ngu asiese ne eri aye mi se mi wu ya anka me pe si se me ti ase na me church ase wu
Shawande. Na ye kan ye to ya nkasa mama, wobetuma gina bompa ya mobi. Amna kwa abrochire. Amna nya baabi asie. Bosumi obema ne maame, obema ne papa. O ma ne sofo da. Onyama ne pe no asafa telephone. Sofo ye sie ni o. Eno so ye be kan se. Yayi ni pe ye kwa ye boye sum nyame. Nti na Bible ne kan se obi a woni Yesu Kristo nam no o wa dance ye ene wo betoto o ma ne betoto. Se ni tu Job. Onam sa na wie na ba. Dance we mi ndi da. We nya dance ye di ni o. Sofo. Dance rep. Adanse mu na to we nya adanse ye di ni o. Udi tu obi gidi mu. Senka me fa mani kura hu se ni pass mesini. Ana senka me ntwe mprampo na me hu se ni pass mesini na me na ntwe mprampo no ne me ada. Adai. Kafra. Adai ni enim gya se be adai. Me adai. Money man na boni am ye ni se me de me ho am erade. Boni am ye ni se we erade ati kwa. Boni am ye ni se ba me ati me nya me fie adai. Yeah. Na ono no tina hini mu no yo hini mu a o hini mu a wo tina konya so a oni obi ani bibia o ma me no wie no boni nti obewuji me no wie no nko ye hwe de ode ye ofa mu na e sa nyoma makoma ko ne betoto ye ba ye nkina e be nkundifo kafra menka say papa e bu ofu so nyame onsum ni bi hwe sofo panyini a na no ye bo ndi e ma me ensa ene ne solma one day pe ka ku mu at once menya sofo o sofo me menya sofo nyame afro be menya sofo menkasa sofo menka te wanam watia si enye fa eye mu na make play mu na make chow so na one friend me si wa so de mu no mu biam so na one kan tell me say radi am me score safo ma the friend me fada and I make I chow no ni abana ya sofo se de na wo kan se na mo bompa ye ma obi a no kodu abrochira wo mfi wo ba mane ma me ba mane we na ya no asai sofo we ade we de se obi anche wo kanyame ase obi anche wa anya wo de ye mama me ko kanyame asem me ko kanyame asem mozongo na mo che wo fefe omo bomi ankasa ebro ye bomi ankasa titia ya fefe ba titia ma ya se ya ye ni mama fefe di anti se enye antwaye but the inclination ye be hye no ne ye be kasa che ne bompaye aba se ye wodi mama me ka se ba konchiro se se omo ye ne sa no mu ku na e ke be ka ne se the real done dada girl them sugar zimzima who got the keys to my bima original gangster tugging flexing walking skanking who's the man talking your girl is taking ain't no faking cash I'm making girls feeling me believe me say my guy who betray me the end swag money flexing me want no doesn't and yeah me know me pay oh girl hey oh girl when am I birthday the real done dada girl them sugar zimzima who got the keys to my bima original gangster se Marcus ana se sa uni me dada hey and then the second time I'm saying we show hwe Marcus abrabona wo mu no sisa wadwene because me wo se o star na edawo so no what say Isaac hwe se o sisa usuban a nyame obehira wo de wabodwe se na waye ni se men kasa wo de men fa ma asole wo de fa bra asole ne betie nyame asem na ko mo na wo ko na wuti nyame asem na wo konkon na wo nante na wo ne fa so long story na wo ye no Marcus obi ani ni oba wiasem so oba be you ene nyame se men kan kire so oba be yale papa na o ka se nyina na ye asofo ho an ke be preach obi munyai na ye so ele na ye na mu ye ni ele mu so o hwe na wo ni hwe ka ma me ye dey ma me ntwi fa so na me nkomanim so fu na kasa kire me sa ha me ntwi fa so ana so fu na wo kasa make wo dachi wo pega ye ntio me ntwi fa so ana o ye die ntio ena me tu fo kasa kire na nipa nyina le betima fro bi atu no fo kasa kire mantem obi bia na obi timi friend kasa kire so me ma pa futu ho ha ma pa futu ho
Baby am nyina du na aba betumi fo. Wasoma adwebo. Muhu ya munya ne enye de enye live. Nya afra mba be frɛ ni aba be dwuna. O frɛ me nyi sikasama men frɛ me. Live be. Dia na aba kyerɛ me. Hey, so for na tutu manu mesano. Unye nipa. Te sɛ me a. Oye dade. Me nya dade. Na oye roba. Nyame akoa. Me de me nyame adwe. Ha? Me nyame sono. Me nyame jata. Oye nyame abode. Na wo ye de wo de onye nyame abode. Me nyame ba. Aha. Me Kristo de. Enya asase su na wa wo ye wa adwene sɛ wo pɛ sɛ wo ye de. Wo fa bibi kuta na wo kasa a wo ye nyame nipa. Hwɛ. Akus, sisa wadwene o. Sisa wadwene o. Me mitimi so woni bibi aka. So woni bibi aka ka kyem so woni bibi akora me twin fa so na me komani. Me pɛ sɛ asa wo bɛka sɛ bi a metwa fa so nti ma fa bu anye dai. Ama wo. Me kasa kyerɛ o. Me tufu kasa kyerɛ o. Ne na me tufu kasa kyerɛ o. Ne nipa nyina ne nipa friend sɛ ne bi obo so for frɛ o sɛ bra. Na se bra sorry. Bra sorry. Huh? Why your body says me so dey for bra sorry me bom paye ne ko. E bia bom paye ne ko. Sa ne ready bia kwan bi ma o. Huh? Oso mo na mo nka no kren fa nkyere nipa no. Mo hia se nipa be kwa akopɛ so obɛyɛ adwuma na se nipa de ne nsa bɛyɛ adwuma mo nka no kren kyere nipa. Na mama nipa spend the time nyina na odi si asɔre dem. Nyankopɔn so ntɔma na afiri ba bia amre nipa o. Fa nsa kɔyɛ adwuma ne pesika. Ya fa yensa anya adwuma bɛ de ne yenye sika. Ɛna da bia yɛmra so ne yɛmra so yɛma aso na yɛ adwuma. Me ba okay oso se me ba asɔre abetwa me kase. Ɛne ma me nka kyerɛ hwɛ yi. Ade ba kɔ me hu ne sɛ bɔne buto ko a okwa no. Wa kyira kwan na ɛhwehwɛ. Ade bia wo pɛ sɛ woyɛ. Hwa ne di so. Na wo sɛ ade bia wo pɛ sɛ woyɛ. Na mo kama adwene bom na moyɛ. Ne hu ne sɛ wo nkwa afro wo nsa. Te hwɛ wabra boyɛ. Ɛno na me ka kyerɛ wo ne. Hwɛ. Ɛnɛ yɛ nkwagye brɛsɛ mi bie ma no kasa asɛm ya kyerɛ wo. Abra wo firi me ha koi. Ade bia wo pra no wotim bia no nkɔkɔ yɛ bia na me kasa kyerɛ wo. Sɛ sa wadwene. Ɛnyɛ sa the next voice ebetimi you know na Yesu. Yesu ne Yesu. Oso. Ha? Bɔne bitu me kwa no a me wɔ nan. Me de be butu no. Dane John kwaje o. Dane John kwaje o. Na matoge. Eh. Erade. Ya bright ya dom. Erade. Yini film so ne yɛsɛ manem pale no. Erade manem pale no. Manem pale na fa nsa ka obey. Erade. Enya na wo se wo ma de che me so e ma me so no. Me firi me mofra brim bepem sabro na me de me ho ato so bepem enne. Ejaba so che me se de betumi ntu so wo ehu ana. Manu me wo sabe de me ho to wo so. Manu me wo se beja ma bra bom nyina ma wo. I can't say they Erade me wo se wo ye Nyankopɔn. What do me I am be at me and raise Naga would you wear back to me a money wear back to me a rat. Naka Sabri. Sabra, mammy, I'm brave. Me, mammy, that's so brave up my neck. Ever since I am up free, me, mammy, I'm breast up my neck.
Me maame onya watiri di o anapa ne awia. Nani da so onnem. Na ganya me nkwa. Nka hwe me maame. Ode ne won bo for ya mo fiti ne nkwa da abre mepem sabre. Nana wo so ma dia tell me so maame so no. Anya wana wo se dia tell me so no, my name maame so. That day. I'm running that day. Mensumo mi amo da. Ne wa sama na ye me. Anu mga sama na to me. Mensumo mi. Sister. Chin. I don't know young sir. I say me buy papa ba hanu abedin komo waka bibia ntia dem tina o gina hanu ma wusu. E kan sem bebrebe. E besi bia esi awie. Sister me soja isu no what? The Bible says Christo ni na nso hwe de eto no. Sister Christo ni na nso hwe to no bi se de jai bibia manyame. Ama wonim ne menemu. Sister metu wase o do na mu bia metiase. Ama wonim o ya wa menemu sabre. Ni nyina metiase na sister mesrew. Mesrew de twa bibia so why. Enso na nyame ka se o Christo ni na nso hwe so no nso hwe we so se me. Sister bi kwa pala nso hwe we nyame na ka se nso hwe we to me. Me bia bi bo de kwa na ebisi nyankopɔ ma we ade. Abantu de meslew a why wo de jai so bibia be ya mesrew. Wo de besi nko mesrew. Jai so why. Ama me de na mananti. Me de na mafakro. One beti mase. Sister, obi anto ase amene ma yeto ase. One ti me bo media ase. Abaya me fa be manda. Sister, me so obi anto ase amene ma ato ase. Mene ma bra bo nyina menyame. Be some obi kra ba ha no. So what if e bien mesrewa yenko. Sister, je bibia so na yenko. Father, I didn't see the problems coming. I prayed every day, but the more I pray, the more the problems keep coming. Oh yes, Tim Empire boy, and do any mana. Why my hint me? One more how it's me about me so. What's some me say? Who be a randy word and it want to so man and in my glass. How far baby answer? Messi, say, me ya sorry. Enti, my bako, we is getting better me bonidi. No kana se mi kyerɛ me. Nti me ne kɔ na adwuma m kɔhwɛ ade koro. Nti me si wo bɔ mpae ma na me kyerɛ ne de onye na. Ɛne sɛ me de afa no. Papa de mfa ho de. Mama, yes. Papa mfa ho de. Wo ba ne den. Kakra. Afa ho lala. Me de sɛ na de da bɔkɔ. Emponie. Ɛna de sɛ da bɔkɔ. Papa. Me frɛ wo ha. Ba de. Ho ye fa. Nse me de me kan fo. No kwasem. Na papa, de me frɛ wo nyina ne sɛ. Sɛ unsa branche ye oba be hu. Obusu a sɛ ko pese one ne ta. Aka mre kakra bi na time na duru. Ɛna me ye sɛ ja me frɛ wo. Na me de ato wanim. Ne ye hunu de wo sɛ nhyehyɛ ye ne ahobɔ wo sɛ ye de twɛn wo mu. Na agya eba anko ye bibi e wo hɔ. Ti na ma me de frɛ wo no. O frɛ me a me nkom sempa. Aya asemo. Mama me de enka asemo ade ato mani ma frɛ me a wo de ato mani. Me nka metimi anka me kasa me ntwentwe so kakra. Because ye ma me kasa ne say akolai asemo eto akolai. Ese kro ma asole. Ese ni bo fu nyame to the stand say me se woni Yesu hia puni pon yo de se ka be wo no. Yeah, asem. Me se akolai bo fu to the stand say na no me frɛ no kra je say kasa. Enti se ni esie
ne ye hwema nkofo yi ba e say na dwene emotional no ono ani dim na nasesa enti obi o yes smart bia me wo se bibi abofra no enti kametimi a kiye twentwen so kakra ne efanya mpaebo se urade mama akora na dua ba no so no ma ansa na bia tuto ya afi ya ka waresem so what na meja because say enya no ma sa o say esu anu usu me dey na me nim say situation wo mu say dey wo kan tinka we ne dey ba kebe ma no nkranhye bi ni ade ama ne wura kofi dey ato no no ama watimi akentene ne ho woni ma bi mu nti na ma on say dey wo dwene ne dey nkaye papa but say the wo from na no do toto boy ye wa hai bombo toto boy wa hai e kire ni pa na dwena yira say obi ani da bibi so a o kan Proverbs 13 verse 12 o see ani da so a etwentwen makoma yale na o say na o say when desire coming o say is a tree of life say na ni da bibi so sa koto no ti say na dwene na kuma say ti say o say Awurade ni wo ene Awurade wo na kokofo koye ni sa enti sa ni po we na dwene ni na kuma sa na bu ofi say ya twentwen ni o maso ni yesa kofa we ye bo mo ba e bi ni de besi e be se ni o ma bebre enti ma fa mu dia kian twentwen ni o maso ni mfanye mpaibo o kesi o ni mu ade chi mu nsem de ba ye o kira o ni de me free ko de besi o ni enti de to na ni de mpaibo a ono o dan ni o ma no be sa hye bre no o be sa adwene no so what na me tuna say enti nyame o timi si sadi pa adwene no ye fa ye mpaibo because asama ba nya asam keto a timisrew mama ye twentwen so kakra na ye mo mpaye say Awurade mo kra twentwen so kakra ene so what asama me try say oba ene sa amum na fi say mo kaso mo so ba ade na meka nti ye mo mpaye aka mere kakra no ne de ene mpaye no so fu mi amuyi okay say on say na mo no twentwen kakra because say wonya de me nya ade wo mpaye me nim sa amum de say wonya ade atomanim ena say Awurade ma Mose menso gina ya e ma Israel fo twam ko ya ene Awurade be na gina what na me to amanso hwe na betwam akwansa nti ka wakoma to ye fanye mpaye say ye bom mpaye de hye ngonkono sa wona dane tibia no nti dia ba no ya you say onye normal so what na me try say you say what na me try say so anu o sudi buofo asole kra so what na me try say nti mama ye fanye mpaye bo ni nya ne kasa kire kakra sa ye fanye mfa counseling kakra sa so what na me try baba anya de o se di pa bone fo ado so anya de so na so ya de so nti do yes apa and the whole chain Father Lord, you didn't see the problems coming. I prayed every day, but the more I pray, the more the problems keep coming. Oh yes, Tim Empire boy, and do any mana. Why any my hint at me? One more how it's me about me so. Why some me say? Oh, be Ozua. Ade. Ozua. Eba. Akama cho se de besi. Si ewie. An wa kente no ho kakra wate. Awurade pam bia ne nsaka. Ade na okasa. The Awurade pam bia ne nsaka. Usu enkasa. Blue and black, yellow, Africa, all the colors Awurade nsaka ni nyina. Ozua. Ade. Mama mi sa menyam. O se say. Onim sa ma fail from mama. Hey. Awu. Na kamen twempna na me se bema na ne me ada. Obi me mpna ne no ne me ada no se bema we na ne me ada na mama ne. Ozua. Ne wana mo botutu brampo sa de we bi nton na me. Hey, ne wana mo de no motita abonti onu bo won kosa amane we mu na me. Mi amegya me wogya me pemu nyina de am Awurade. Enti ye na ma mo hwe me se me nso mo de bapem sa abre we no.
When I try me say woman me come only divorcing, me come peme, me come the one I will try me say akwan we so no. Se sene na me ne tena se na ma me wotem na tira akwan de na ma me wa nya ade. Wa nya ade. Minim nipa wonam bebrede won wa bo asansan na me be so amane se bi nto. Enso me se bi nko mo kwan mo na me ye dan. Me fa he. What? Ahe fa na me go fa he. Ade abone na maye awrade onka se me ye ni bibia nka onka se abia. O wusu wa ya me bone na me twu aso se me ye ne dai. Bone a me ye se me dem hu amano boni ame ye ne se me ti aso ni dem na very ade bebre boni ame ye ne se me tina sia mo no asafo awrade what ade usu aye ati die besi bia no yemfa aseda ma oba ade no ati sususu uti be ya oya anya hwe ati anya aba sa na ma me meka no ntimi nke bibia bie mu nka ho se anya si die besi anya si ati siro ati eniguase efata wo se me owusu menim begu ase ama me fu bebo menim na me na ma bontin ya tentin ya sam so me ku me ku where dey me ku me me ku apofa ni je na ebe da o se dey kabida wate se me je anim guase kabida sama na me dey ade nsa ba tentin me so owusu ya na ekwe di wo so wa fanya me di wo so onim Kristo di wo so oro de nya me nkuto na onim no wasase suru mama me ku me nwa ku me ba nso siro wate me siro se me wa akora ba wiase na minima akora de papa anya hwe minima na papa ya black na se papa wufu na se papa ya bu anya hwe me kunu anya wo nko me yi na gufam anu de jaika me se me yi na gufam me se me siro jaika wate owusu a o ma me se me siro jaika wo de wo no to afa na ma me ko wate na me se me kama kire se anya wo nko na sanso be bi ato wo me wo bi egu awrade ani masi bia wate me gu ni masi o mama masi wate emunya me ani masi da egu me ni masi me gu ni masi atenso sisi asem ya wo ye ni de wo kan se bai na nipa nkura yes ade we ka ho wo se kunwa kunwa mama ni senke de fahin enka ne sa ye me nu pe mama se bi bu ya ni senke ye pe wo akwa eja me na ma ye de ha wo akwa eja me na ma ye de abofra na abehya wo jam no wonim de wo be ye wonim ne enti asa ne ma we nyina wusu asie ate de me ka te ono wonim de enti we nyina asie amane hawo wate emie wanu nka bi mu da se obeku ho na nse emie wanu nka bi mu da se obeyi abofra na to atwene wate wonim de abofra no wo be ya amaye o me ehwe ma me ni asie no na ebra me o da me se wo ya afa na ma me ni asie no na ebra me my day swam why do Father Lord, you didn't see the problems coming. Ade. Oh. Ade. Na hade. Obe dewa. Ade. Awaka. Oh. Kafra. Hey. Hey. Go down. Hey. Go down. Boss. Asia. Oh, we a good Samaritan. Boss, Ade. We a good Samaritan. Oh. Huh? Ade. When me ana Adwumadu. Oh. Adwumadu. Eh. Ade. Wanyem. Una abegwa me. Uni kwa betwem wa ha. Una abegwa me. Jesus. Swear. So when you now misbehaving, Senior. Ube Senior Pochwati. Senior Pochwati. Confirm, spa. Senior Pochwati. Don't. Menya day. Menya day. Senior Pochwati. The shoe was Pochwati. Why you know baby? Ojina now try so be wani mu bie mu a. Spark. Senior Pochwati. Don't delay time. Oh. Senior Pochwati. Anyway. Oh. Hey. Come on, man. Fucking man. Let it come. You need me. Fuck. Sorry. Oh, boss. Next time.
Oh, senior, Mpacho, senior, Mpacho. Stop, Mpacho. Boy, imagine me killing you. Wasia, fucking man, police boy. Wasia. Where me bow? Open for business, you. Because I walk on a canoe. Because I want a canoe. One big cow. I fucking man. See. Fucking Dabi. Yeah. Holy sin, holy sin, holy sin. One thing I did and I know I have wronged you is holy sin. Without you, Father, Lord, I can't win. Smoking la alcohol is like gin. My first taking, I didn't know it was sin. I didn't know, I thought I was. Till you touched me and you called on me. Huh? What's up? What's up? No, me babe peo. I never said. Sama to me. I never said that. Sama to me also. So. I never said. Sama to me. I never said that to our pro kikisa. Huh? Also. Jaisu neka salamiti asem krono. Edra. And I'm in my uncle's park. Your cooperation. Your quack you because. Randy. That's a name Crawford, and your back of one and them. I'm a Dawson or mobile, your J. Cano. And nobody papa could free a children who ye. Tidia the 2 where in the so Anki to the car and the alcohol. To Precopanana and Crawford or free a children. A 2 and a come in the pass back. Jamuno and was so. Or toy, and I'm so become Jane. General Crammy Bahaba Bepel. Also, I'm a bear now. What's after the to me cover? Also, Mr. What's after to me cover? Say, Massacha. What's after to me cover? Also, made much. I feel over the years watching. I am a Juma. Also, I'm family and Yamope. Yamope Bia. And Pennyfor say, I collage you so good as well. Yin chat, ye papa. Ona woman tem wa de bia me sia na fro na me tu fu kasachiro. Me kasachiro sachiro subayo. Sachiro suba na body butu kwa no sha. Oh se nyanko padon ene yi afi. Kenyi am ya dum aka wo wo. Wo de hihye to wani. Ba nyam ya dum bi na so. Ma me kasachiro. Asori ne say da afede obedi Yesu achi dia me de. Yesu di adboye fonti no bai. Ye nek yen sani en pata ye dwama abonti no. Yesu yi fred mambom enne wa polish ye foforo. Enne wo so bedi Yesu achi dia mini problem. But me ka cha wa body se ni nyina wo se ni nyina me yera. Se de me kasa wo so wutie. What na me try ase? Mate wo so. Mate. Ne fa wo ma Yesu yi. Mate. Ma sa so na mbom pae ma. Me ka no di waka di me kasa Awurade Yesu. Enne anopei. Awurade fa me bone che. Me yo di boye ni. Enne maba wo nche. Me bone dada ni nyina. Awurade fa ni nyina che me. From that day kwei. From that day kwei. Me di wachi. Me nkwa na nyina. Owuo mo. Me di wachi. Kase amen. Oso obi opel mu kan. Ogene nkwa. Tina mama nkasa nkyerɛw sese Awurade do bɔne akyɛw from kwasiara start ya sɔle na memfa Bible nkyerɛkyerɛm wate wo so na Awurade ahumɔbɔ no wagyew ama kwan ada baabi abo adwane afam ɔwɔ kyina bi hu de bɛto wate wo so o marry fam rasta fam butu ɔsɛ sɔle ayɛ o manyaw rasta fam ni nya ko yini nya tugu wate na kwasiara bra sɔle wate wi ni nya jai Mate.
Siara brantem ne proper so dem wonyina. Afi obetima so la ko. So gas. Asada e rade dia. Afi de kwa da obetima ko. Mpanifo kan yampa. Futu nsachire ni pare sen sohwe. Sohwe to ne de esi do di ke ba so fonche. Afi de oso no bukotudwe. Na we for o de mafom nyina me manya wu. The city am is be ya so le adwuma na. Prawa o nyina happy power nyina. Smoking la la, I thought I was like gin. My first taking, I didn't know it wasn't. I didn't know, I thought I was king. Till you touch me and you call on me. Father Lord, you deserve to be praised.